Eniema ekwaso nyina di adanse se enche na owura Yesu Kristo waba. Se uhwe eniema ekwaso nansan wiasimu a se wutibia na wo se afem. Hallelujah. Amen. Na onyankopon enum asam no kure se etwa se eba ne saa ka me kase pa. Amen. Enti ekristofo enyina yie. Hallelujah. Amen. Enano akra ensuo to ne yiriye. Waja honom baabi. Na okwabanane ede gobe esikoduo so pa. Na odenam oton gobe no. Ensuo to independent baabi mfa. We di adanse se nche no owura Yesu ba. Ka me kase pa. Amen. Na masam no me pacho minche bebre. Efise ebre ne koye pa. Hallelujah. Amen. Na mawuna dia bi se enyama bebre na di enipa kobonim. But yonkon so se nipa. Okotama nipa. Baby owo no enso na yiri afa gobe no. Ena ode gobe na sikudu so. Ena opia ode ekokwan ho akoton. Aha. Hallelujah. Amen. Adio. Ediane geri enkran de kan gobe. Hallelujah. Amen. Enioma bebre di nipa ekobonim. Nanso yonko se nipa. Hallelujah. Amen. Obi wo no ma na wonim Kristo. Nanso enam nadamfu bi so ene watimi abehunu Christ. Obi wo no ma na oni di obedie. Nanso enam ne yonku bi so ene wonsire ni biem. Hallelujah. Amen. Sanso na obi nso wo no ma na wonim wi hye. Nanso enam ne yonku bi so se oji wi na onka se kwaku na anum wi. Hallelujah. Amen. Enti mesra pacho se esan se yonko ni binom ese won yonko binom nti hwon hu ye ewo yonko a ofa no ho wate na onipa bi animu a ode babu anipa agi owura Yesu Kristo. Hallelujah. Amen. Okay, John chapter 2 verses number 24. Na awurade Yesu Kristo wotumi no ono na yen sanchene ne awamade nanso Bible say ohun de woni pam enti wanfa nani anya dan anto ni paso de wofa namfo pii no wode sawo no ankasa ho. Hallelujah. Amen. Enti sa wo kofa dwamamoni adamfo a ukofa dwamamoni adamfo a se ne tie bia wo so bebo dwaman ka me kase pa. Amen. Enti se wo ko school ma eno na ekoso enti won se wo ba no ebere wo nko school no na na so o mere pa okoba na tesen gay any supi a ekoso school mo nyina eye enamfo boni ntira. Hallelujah. Amen. Enti mesrem obi wo no ma o se mama nie die eye me na baifo bi na eha me eye me maame na eha me me pacho bia na nyo maame o cheke wo ho kai me pacho Proverbs 18:24 Bible say dia ofa anamfo pii no wode se ono ankasa ho nanso adamfo bi wo ha ofam ho sene onua sane osifa fam ho no ya na ofam ho sene onua ka me kase pa. Amen. Enti wo fa adamfo a nyamesuro ye dai ati ni mu enya adamfo bi anya adamfo. Hallelujah. Amen. Say obonsamo nane ne ho wo obiem debi ene yati anum sesi a se wo pia anum sesi a kim
a man who wants to we are crash way. Now we are crash way. Hallelujah. Amen. Obi obekane anamebwa. It is a son what the funny person. Them it is shown you when you pound. Hallelujah. Amen. Remember ni bikure ehu ewu omumunu ehu. Hallelujah. Amen. Say what the funny pam etimi wonim hu ma edai etimi mu. Ene nansem yo se wo ye obi bone a panachewo. Panachewo. Enye sa okase obekum. Ade be na utiate. Hallelujah. Amen. Enti de wo fanamfo pii no wo de san ne ho sanity. Enti wadamfo bi wo kaya wo dada wo mo yi nsanya gu kaya wadamfo bi na ye. Hallelujah. Amen. Enti mesra mo say owura Yesu no ono ne yonko papa. Enti se obehire nipa na ode fa nipa so de a ene ehwe wadamfo fam yie. Fadamfo ahonkonkron ye dai etini mu. Hallelujah. Amen. Me pacho Micah chapter 7 verses number 1. Me see me nche bebre. Yes. Yes, Christo ne bae eni enya nkwa. Nkwa eboro so. Hallelujah. Amen. Enti o se fa ho to ne so. Na ho ato. Na ho beto. Emfa ho ntu nipa so. Na Yeremia say, "Enome nka de ode ne ho ntu nipa so. Na wode honam ye dai e na basa." Hallelujah. Amen. Mika ne sesen. Me patrodi for Mika. Eti ansu chichemu edikan. What's it then? Osi ni papa nọọsụ etifi asem. Tenio, eni papa nye den. Nọọsụ. Tino juntuni se fa onto Yesu so. Bra. Osi minue na ma yese nuabatie. Verse number 2. Verse number 2. Osi ni papa ayire afiri asase so. Eni papa ayire afiri asase so. Na tifo ni nipa mem. Hallelujah. Amen. Say eni papa ayire afiri asase so. Omo nọọsụ. Say one show we ye nipa ho a enipa be jawo asi subirani. Hallelujah. Amen. Obedi hwamo. Akwa se ni friend one ne banam. Na ni friend na ye ne bana de na ne bana say me ne wo nkọ ba bia wo kọ ne biem. Wo agya no o kwa ku bra. Sana dam 40. Hallelujah. Amen. Obedada o de asembe to so. Owia no asaka se na woni ho. Hallelujah. Amen. Enti enai bebrabra ba asai na etina yonko so. Hallelujah. Amen. Yonko mo bia ware asai. Me kan wakai. Na wunim pratwe yonko no na wo be jimi fo wo be kolo fabi.
ana ukofa bi de to ho so bema ukofa no otimi boa ma wano ho no eye yonko a. Hallelujah. Amen. Enti wa say eni papa nya den ayire fra asase so tinfo ni nipam bra Wonyina titemoja. wonyina ye den titemoja enti na wo yonko down say yinse we de ye den yigu Intimation. yigu enti wonkwa yonko nti yonko am waduru wonkwa we yinse nsia. Oh, yonko. Enti se nyankopon amwa na awurade ye watom na se wunya kuru ni bia na wunya ba ni bia asofo na ayedai ehuna mane yonkoa. Hallelujah. Amen. Kenkan Osini papa ayire fra asase so. Tifo ni nipa mem. watra ho Wonyina titemoja. wonyina titemoja Osunsum wonuanum fidie. wosunsun wonuanum de enfidie kamehwe ye de anka akrantie na nka yesu ni fidie na mboa akrantie usu ni fidie na wayina wo de abon kwan enye sa enso bible ne say adamfo boni bia osum ni nuanum de fidie enti fa otu yesu so na ho beto mese menche fa otu yesu kristo so bra Wonsa gbonu so yese enye ye. wonsa egu bone so say da bia bone ne nya den enye ye asama ba wadamfo betu fo se jan wo se jaja bodia eti obi wana na damfo ama na bodia ekumubi enam yonko so wakumubi. Hallelujah. Amen. Da bia ne nsa gu bone so say enye den enye ye bra Osafini bisa bibi. kenkan Na otemu afọ penkata asehye. Na onipa kase ka ne krabo ne pen ho asem. Said wo bom nyu na mumie ne no. Hallelujah. Amen. Eda no boma etisa ni nyina awurade nyankopon edi won begu jam ahye won. Nokwasem pa. Se wo se obema wo yonko atobanim unkyira wo yonko enkwakwan a awurade nyankopon obegu anim ase ka me kase pa. Amen. Eti fa unto Yesu Kristo so. Enipa mienu bi tena ase na omo yanuafo. Omo yanuafo. Ena ketewa no kɔ ne papa nkyɛn sɛ ɔnkyɛ na japadi mu na ɔmfama no. Luke chapter 15 verses number 11. Kenkan. Me pacho Luke chapter 15 verse number 11. Bra. Oba hohwini na tifi ase. Kenkan. No say. No say den. Onipa bi wo mamarima baanu. Onipa bi wo mamarima baanu. Na wo mu akuma no ka kire na eja say. Eja. Ejei. Fa ahodi abaya me dia no mame. Fa ahodi abaya me dia no mame. Na wo che na setena dia mu ma wo. Ene wo che na ode ne dia ma no. Na eni dabi. Eni dabi. Ene obakuma no boaboa ne nyoma nyina. Wo boaboa ne nyoma no nyina. Na otu kwan kwa chirichiri asase bi. Ene wo tu kwan kwa chirichiri asase bi so. Eho na okobo ahohwie se. Eho na wo ne namfofo di sika na papa dia ma no no. Wan fa mobra. Ena one namfofo ekodi sika nyina na omo ye dai. Omo hye no. No. Hallelujah. Amen. Luke chapter 15 verse number 14. Bra. Na ohwiri ni nyina wie ye no. Ohwiri ni nyina wie ye no. Ekwam kase bi ba asase so. Ekwam kase bi bai. Na efirase hia no. Ena hia akoa no. Na ode no koda na asase ho ni bi. Obi anya sika ena no yonko bi so ni sika ni nyina asai. Wantimi amfa ni sika na ammo bra papa bia. Ti ono nko ote ha no oni dwumadi wo kumase ha. Yonko nti. Hallelujah. Amen. Na yeden. Ose no ohwe ni nyina wie ye no. Ohwe ni nyina wie ye no. Ekwam kase bi ba asase no so. Oh. Kenkan. Na efirase hia no. Ena efirase hia no. Na ode no koda na asase so ho ni bi. Na o ma ne ko na fom kohwe ni mprako. Ena nipa ne ma ne ko na fom ekohwe ni mprako. Na ne kon do se. Ena ne kon do se. Ode asahunu na mprako ni die nu so na fom. Ediane a mprako ni ye den. Edi ni bi. Say one share yonko be mo asresredi. Hallelujah. Amen. Yonko obe mo asresredi. Na school fo ne de ya mo nyama na school ni ye nyina yakobida o. Yakobida.
oko SS na oba chese ona ye oga ya mane chem so obi anka nasem cause wanyan kwasiafo bi wo onom sebe a wode ne ho ayedai abon sanity otimi hyiwi ni bi nti se wo kana asem a ontie hallelujah Amen. Obi tina se fa adwe se ne papa mfa na japade mu fa ma no no hede ekoto no na yeden Osina ne kondo se odi asehunu ampeko ni die no aha ebi hye na funu mu ma na nso obiara ama no obi ama no bra verse number 17 aha na nipa no so no oka se den apafo ahin na meja apafo ahin na meja enie onya aduane ma no mro so wose den wonya aduane ma o ma no bro so wonya aduane ma o ma no bro so na me de ekwam kumi metia na ekwam kumi yonko nti ekwam kumi owura Yesu frew o frew yonko adada wache yonko adada wache oyonko bi dada o se obema bi aware wadu hwamo bra Yesu nchen na obejewo apafo he ana mejanie na wonya aduane ma o ma no bro so na wonya aduane ni ma no mono so na me de ekwam kumi sei etidian mesori ma komeja nchen na masene se eja ma ya wanim no osoro bone na me nsem fata so ofra mu babiem na ye me se wa paafo ni mu baako o me se owura Yesu wo ye dai wo frew enti bra na ono ne yonko papa hallelujah amen Yesu Kristo ne yonko papa ono nko what everybody kan amen kenkan me pacho Luke chapter 15 verse number 20 na osori ba na eja nchen na osori ye dai e ba na eja nchen na oda so wa chirichiri no na eja hunu no ne yam hyehye no otuturu mika hallelujah amen ebra na eja hu ne ba no se ne ba na ye no me ba ni enye kwaku ntia se ne wasi fa fon ye no ne yam ye dai hyehye no se utina sidin na se oba ekoti bia mu a ya na wo yam hyehye mo me yemfa Kristo ntete ye ma no wate hallelujah amen mo me yemfa Christ entete ye ma no na yansam frase edai na misuro enti se osua na wo sha ase de Nyankopon asem ne kire na wonyini ni nyina na nyansa no so ye dai enyini Kristo Yesu won ye mobada amen ade awurade Yesu ni ye betena cause enafofo di hwam ache dodo hallelujah amen obi wo kura wo kan wa asem kire na woni mu o be kwa abrechi ya wonte me be ko na be kwan o me be ko Canada ehwa na ho ya ahyase abanimu na ne ho masori na tumi na ewoni mu no abade negu atena so wuduru ho no ena animu no asewa asenya wa yonkoa hallelujah amen yeshia yonko no ma eni ebo ye di nsekura kese kwasempa yema ya no na enhyia bia wonyankopa nhye se wode bema ho no na nam yonko so na asai yonko enti ohunu neja hunu no se ofre chichi ba niyam hyehye no pa niyam hyehye no kenka fre obla na neja hunu no niyam hyehye no otuturu mika koye na tu na otuturu mika ye dai akoye na tu na wo ye dai na ofe na no na ofe na no hallelujah amen me say Yesu Kristo frawo eti se yonko adada wacha bra Yesu nchen tutumika ne bra tumi ni mu awura Yesu ononko odomema nyo kufuni otemufo ne difo ne nkonhyefo mo panyin obejewo na
Say Obiba Christo man, why your body for fraud, and your mother than a chem. And he said, O young could the water son moi, a radical sees you, send your wire, or obey your T4, obey your Sampacani, sanity, obey your Juntini, send your wire meno. Hallelujah, amen. No more young Kobu school. Mimi Jenna, me bobo pa. Bo, oh boy. Oh, me na di onim. Me bobo pa. Me papa na mama mobo. Kwapera mercy. Na madam funu su ni bobo. E na ye wo SS no. Onye say eduman SS and eduman JHS. Onye ope JHS for ma. Hallelujah. Amen. Ena otutare gay. Ena nyonko no ye na mfofo na ene omnam say, oh we die you die frim. You die frim. Ya what? You die frim. And I'm say, Massa, ubewu. Na maso da ye un say na oba ne ma me de kotokuro pa diwachi. Say we nyai. Ene madam for no o sha asase. Oh, what's that? Ya twere wasi wan twere bi. Ni nani na ohwe. Wo wiye ye no, ye na yesie ni wiye no, echie ni eka se eye ne maame no oba ne maame na ye ne sa. Oh. Yonko bone. Oh. Ubedi yonko echi, ubewu. Me say ebra nature ni hu no. Otutu mirika koye na tu. Ena ofe na no. Enti sadamfo bia dadan wa cha me pacho bra Yesu nchen wai. Na obeje wo. Amen. Amen. Kristo Yesu owu ya mabada. Amen. My last quotation. Jeremiah chapter 9 verses number 4. I'm in pharmacy ministry. Kenkai. Me pacho odi fo Jeremiah. Etian kun chichemu e 9 no. What's it then? Osimunhwa mu ye wa yonkofo. Hallelujah. Amen. Munhwa mu ye. Yenhwe me meka ho. Yen sir. Me meka ho. Yenhwe ye hu ye ewo ayonkofo ho. Na den. Na obiara amfa ne huntu onua biara so. Ma obiara amfa ne huntu onua biara so. Sanity. Emfa huntu onua so. Ontimi moawo. Enkase me nua radio obeboa me. Hey. Say, what do you want to Yesu Christ so a onam nipa so beboa wo na ebeye onwanwa bejun sem say what do you want to enipa so dia ene e wa feli Kristo Yesu onwu ya mabada. Amen. Kenkan munhwa mu ye ayonkofo ho munhwa mu ye wa ayonkofo ho na obiara amfa ne huntu onua biara so obiara amfa ne huntu onua biara so na onua biara na onua biara tieni o onua biara esisia no edai wosisi yo besisi pa ankansia mayi baako fa baako bewi ase na onan sika adwuma na amokoye ye no adwuma na amokoye ye no ye ma mo 3 million enti se mo ye nipa tu a enye 1515 sanity 50 de na kwa wi ase onu no kuta bi chan wi sisia no onua bia de sisi sana Yeremia ka kenkan na oyonko bia nam di nsekuro oyonko bia nam ye den edi nsekuro omadwuma oyonko bia nam edi nsekuro na ya wonte di aba yesi bra kofi waba o bra bob waba ya wasem ehin na okoye na waba hallelujah amen na wonte di asi ena wonte di aba emfa mua bia emra wo kra no emfa mua bia nya dai emmoa wo hallelujah amen enti se opese wo kra no enya nkwaje dia ene emu yensuro nyankopon ne entie nyankopon asem na yensre wo konkra ye de nyankopon atuma ne yenyi ye ne firi ye nuanom so na awurade Yesu Kristo ne de ye ho to ne so a onam ye nua so beboae Kristo Yesu on share den da amen kenkan
Jeremiah 9 verse number 5. What's it then? And when you know chicha on fefo nkontompo. Why na chicha won fefo den? Nkontompo. Na nokura die. Nokura die. Wonka. Nokure. Tini ewu basa no. Nokure. Yonko bi anka nokure da. Onka nokure nkyerɛw. Wɔhyɛ ɔbɔ sɛ ɛnɛ bra mede sika no bɛma wo na wode akɔyɛ deɛ wopɛ sɛ wode yɛ wobɛba wɔ sɛ mede sika no ayɛ adeɛ kɔne da foforɔ ɔbɛyɛ ɔkɔne bra na ɔwura Yesu deɛ ɔnyɛ ɔkɔne bra enti bra Yesu nkyɛn wate na sɛneɛ wɔyɛ agya no mpanimfoɔ yi adiifoɔ ne adwontofoɔ ne asɛmpakafoɔ yi wɔn nso wɔnyɛ ɔsaa na wowɔ adom akyɛdeɛ na eye yonko na asɛ no adoma kyene wo bi wo bu onum a hon konkru wani mu emani bi wo kro mo ye difo etetea omo ye difo emani bi adwontofo bati na wo ma wo kwan emfa Yesu Kristo adamfo nti eya se wo ka achi wa brabom me se wo se wo nka achi bra Yesu nkyɛn na obɛgye wo obehu wo mmɔpɔ Kristo Yesu o nhyira yɛn na unti empabo say enumra kaina amen.